Yamoche Yamokwaba Edo Badwam TV Badwam Jumade eso yede yade asese nanso ate asefo no me no mienu ye ka ho ebi Jumade na na yasa ase wonwumto mu no de adu so no Badwam kase nsam no de todwo mu bi a wo betini sahwi kwasi krom hene sa wa motu ana wan tutu wode mu nkyeremu no abro ye de sansam no ebeba na fe ye kwa kwhwe nipa bi a yesusuo se wo ye nyankoma de ene emu 20 wakotutu ewo sahwi asanwe so emusieye eno ne nsem bi na no pay me de browse Adom TV Badwam kase wo share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel 119 DSTV 280 YouTube Adom TV 2 bunya mreso akwadomonline.com na kokenkan nsem no audios ni videos nso egu ho medidi afia amankwa tamaklo afia ni dem nsem no nkyeremu no se de tie eni Ohene ya wo sahwi kwasi krom wo bodi bensimu wo Western North mantam ne mu na kwasi suamena ya wo tosumienu sa wa motu wa shadan kasa wo tutuo ede agumabunu so na mum eye menteme ho asibia na ekoso mabunu no efemu won mudi aprapre ene nam so ema saade no siya abamu amfie du enwotwe enene nsa enye pra ewumu a wodi nkyeremu ama Adom TV kase Okay, the attorney say Thursday no the Monday and Krabi ni be ewu guarantee pitching that's damp pitching and like back on it say Krana back on so 9 and 7 billion and PPA nti mo de yi kwa na titiri no na yi ko yi o mo ke yi o ba na de kugu e do mo tra kuro no tanka mo ko kusi o nti an ko mo ko kusi na police force mo say yem from mo breja agoso na I don't know whatever no mo yem investigation so ye do mo ko ja agoso na o mo ye say o mo wi to wi ye no say an ko je mo baba kuro mo no ye mra no interest idea because one atofuwo no mu ye ne sie mo sia say no na baako so Muslim ntina enye to mo de mo funu no esan ebeba kromo obi e wo sie no atie no so na omo abetena se ahoro mo nsa na kakra o benya no omo tu nti me ne abusuafo ne tena se na omo tie ase nti de na omo de teze no mo de nkura na eba ababesi omo abusuafo ne efunu ne beti atie so mo kwa kusie no na mrantie no akwa fafi atie no so esan de abakrom nti mo ko fafi atie no so de bakrom no yankasa na by this no mo ye motor demonstration ho ama nkofo maako spend na paper krom koko wura bia ono ton ne koko motor ko ball no man nhwekura ebuye nti men so aso hene no a oda hospital o hene no min na hobma emrantie no misbehave sa basa no kwampo no ade chiye no na me frɛ busuafo no sɛ emrantie no ha mese na yi ne mo mbese na yi eye mo busuafo no e kwanakora mo timi di efru ni san efri atie so e ba krom ho no mo mra me ya amamre nti ye sɛ amamre no mo meye no ene busuafo no hia ya no ena busuafo no sɛ omo di ankomba mkombetie no ne mo mrantie na begie nti omo di amamre ne dia Yangwo Western North mantam no mu sahwiwi so mensi mu amane boy ya yensa ka free asanwe so ene se obi a yesusuo se woye ritualist efunu ahodo aduo no 20 akotutu otutu yenso so a hunamdua na kwa bi ene wayiye emu nkyeremu Adom kase edeba ama ya hunu se esie ya yesie nipa ewo ha ewo asanso kuremu no Omo tutu asie ni nyina yiyi pasa nipa ya wuo no ya yi omo eka se nyina afrim ema omo a ya to omo so yi nyina yi covid na wo so omo yi ni nyina akoton ti wo a ya be chiw se obeba asie so anadwo ne ya chiwa amane asese ne wo ye no ya no obedi
Nana hima wo kromo ho amachinewa enso de tudwa se wo mo de nhihye egu akwan a obi a ye ma ho akwanya se kosa emusie ho no enya de obetimi akọ kra Ntie de ne ye kan ne se ye we enya aban se ye yankasa ya asem ne ye kan ne se wo ye behu se ye mesie nipa wa ha aye behu wa musie ye ha de wo se nipa ne ye ne bedi esan se wo ba ha no bedi nsemone se ye hwe pa de nka ye pa bibia prepare de nka sie ye na wo san ka ye be pre ye dable e wa ha no na wo nu ewu a na wo wa kwesesa ne nka se na wo koton emoa enye nti ye ka kire youth ne se wo we be suma wa ha se obeba ne de yenso ya ready ye no be face so wasie ye ha pa esan se ha no bia obi ba na obeja ne nan na okọ na obeja ne na wo nu ewu ya be pe ne kura bia wa Adom TV Badwam kase na oguso ehwe we nso ya rehosam bra owura bia ye hwe no a wonye fie be se duasan wakoto nsuo akora emu ogomwa ogwakrum ogomwa central mensinimu wo mfimfim mantem ne wato nananom ensedo owura ya ne din ene jo ya wanya fie aduasan yi nanu fiada eno ne dofo ekodware yi ewo akora sutini ne mu ye wo gomwa ekwam krom ne dofo no nkwan etimi efiri nsuo ni mu epie ya na bema no enka ho ne senti okobo kromafo amane ema wonum tu won hugu montene so ekohwehwe owura yi nanso anyade a wonum ehunu no polisifo ekire mu se nananom ene manfo a wonum ewo ekwam krom ya wonum a wonim nsuo adware eka ho bie no ebo won homodene ase obehunu owura yi nanso wonum ehunu no ene wokofa konfo panyini a wo krom ho no moma ene obeye amamre ewo nsuo ni mu ya ne sense wokohunu owura na mu no ewo gumu abrofu yedu ye bronu bia ebe gumu ekwam krom sese wodi owura na mu no akwakoto gumu aguna soadru ayaresa bia mu kura bia ya okura no na police fo akopapa no ahwede nam support ma wo hwere no nkwa me free sanra hosama hudo imu na ye munra batuo mu me kasa National Elections Security Task Force Onwashia Electoral Commission penifo na limited voter registration exercise and voter transfer exercise ya wie ne ekoso omu wo bambo mu no omdo anu de sema kwatudwa na fei wonu mo ahwe enhihye ahodo nso eda wanimu e wa bato kese a eda yanim December bosome da etoso enso. We came to do about 5 things. First, to commend the EC and the team working within it across the country for an excellent job done and the excellent cooperation and partnership we had working on all these activities that have just passed. And second, also, like I said, for all of us to sit down and debrief to look at all the issues that need to come to our attention for us to do better going forward. And that brings me to a specific point from the security point of view, coming to ask the EC and the team what exactly they think we did right that we need to continue doing and what we need to improve upon. Electoral Commission enso editudwa se nkabom ya womo ene abambofo akabom no ayade abeboa pa masumdwe abaomamu ha. We like to mention also that we enjoy the police presence in all our registration centers across the country, not only in our offices, but also when our mobile teams were moving along the length and breadth of this country, they were able to do so freely and in liberty because of the security protection that we enjoyed. So all in all, it's been a very good exercise. We are poised, even in the lead up to the exhibition exercise, and we look forward to collaborating with our long-standing partners. Election headquarters na voters voice on Ghanaphobia one more a wall about the young crime and one more a should be one this MPP running mate one more so dear one more bejina so a day at all about once more day to the any. To be very, very frank, Matthew Opoku Prempenu need track records. Ewo nanseya Ghana nsemsemu enye. Ye bisa no nsema na wa machiki answers.
nurses allowance any nsɛmsɛm bebree ɛna Badwam so ama yɛ ate aseɛ sɛ woyɛ running mate a anaa wotumi bɛyɛ vice president koraa wonni ahoɔden biara anaa wonni ahoɔden bi a wodi ba bɛboa nti deɛ ɛkɔ no sɛ sɛsi ano it's no longer about running mates no ɛyɛ your friend said flag bearers no na yɛ sɛsi a yɛyɛ ba bɛhwɛ because yɛhwɛ deɛ a ɔmo keka ɛna deɛ Badwam ka kyerɛ yɛ na that means sɛ flag bearers no na yɛ sɛ yɛma yɛ adwene kɔ so nti sɛsi ano yɛbɛyɛ hwɛ track records deɛ Badwam ɔmo ba yɛ ɔmo atumi ayɛ ɛne deɛ amahama previous years na ɔno so tumi yɛyɛ ɛne na yɛhwɛ a yɛbɛ vote afi wei ɛnti sɛ obi wɔ hɔ nom a ɛyɛ bi a yɛbɛtumi aboa obi a ɛde ɛbɛyɛ nana opoku agyima because of the feminine aspect no ɛna ɔmo tu aso ama gender for no so ɔmo push for feminine agenda no because mmarima no ɔmo aba saa yɛn ho ne ɔmo yɛ obi ayi no running mate na running mate obi ayi no ɛsɛ Ghana nso ayɛ den yɛbrɛ wɔ Ghana nti dempɔti no mo ba bɛyɛ aboa yɛn yɛ ntimanfo no yɛn sɛ mo ba ɔmo kasa dɛdɛɛdɛ nanso edwuma sɛ mo yɛ boa timanfo na yɛ vote ma wana yɛ boa wɔn no ɔmo yɛ ma yɛn ɔkɔ kibisia ɔkɔ tena hɔ ɔkɔ gari ne sikyire 30 million no aba tena se na duso kɔ so no so ɔbɛgyina aka sɛ ɛnyɛ duso na yɛ pɛsɛ yɛn ho sɛ ɛnyɛ duso anka ɔmɛdum lati no saa na ɛna te sia no ya choose no for running mate and edwuma bɛn na ɔba abɛyɛ ama yɛ petrol nam 2% na gas no sɛ sia yɛ na yɛ jonet to gas mo nti ɔdi 5% ato so then no pɛsɛ yɛ ɛwɔ kodo mu biem yɛn ho kyerɛ yɛ pɛsɛ nneɛma sisa wɔ yɛ abrabɔ mu yɛn young guys na yɛ ba no na yɛn so yɛn nya baby papa engineer me kwakoto aba me nkɔhwɛ run Mento akase no so na mmarahyɛ badwafo bi na de nkranhyɛ samama BC candidate no na wɔn mo ani da kwan sɛ wɔn tete ahodoɔ yɛ yɛde wɔn afam nti wɔn bɛyɛ nkunimdifoɔ awie yɛ akyi na mo wɔn hwɛ wɔn ho yie pa nneɛma bi ɛbɛwie akyi de haw bɛbrɛ wɔn ɛwɔ nsɔhwɛ mu no wɔn hwɛ sɛ wɔbɛtwe wɔn ho afiri sura na ɔwɔ mɔframa wɔn mu dɛ wɔbɛtwerɛ wɔn BC paper ozikan no yaza odezi anope bra woba ya na wote ho wortwanda papers no baba na wa hyase ono na onam do oma na atefo a woka wa yekofo ho na won so wokwa aprabo no bi won general secretary Thomas Musa to na yim de bra so do woba deza wa kire won nyina ezi eza kire amane nyina na hona wofo hon sika a woda hye won mu kaswan ebepum da mabri mfaso babado omo nya kudro no mon control na ni a ye ka kire won bi won se omo nkan se omo maame no omo papa no na ebusua ni nyina eta omechi esa na se omo ye investment e dia ma wo omo maame di omo ko school papa di omo ko school e mo modiane e mo musika to 2 books for the past 9 years and ye ka kire won so omo modiane se omo be share Menyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na ye de asie medi afia amankwa tamaklo de bonkrata no ne online stories aka no ye de twaso